Hey, so I don't want to carry Angelo. Me say, when me no wanting to say, why is what papa no say ya? Walk. Na me hwe no. Na me see. Say my mu gwa hodo. Eh, na ma for me. Ko be twama da pa bo me be yi ato me ho. Eh, na me be mo ni kura ko de be che me. Me hwe ni sana me see. Say ya kai. Ko le mo jo. We na yo ba mu ba wo na be boa wo. O ba se ni wan ni bobra. Ye di ni ko fie. O ma wo sumdue. Eh, arade. Afi do afo so. Ana mo hira wo. Me say de me sadu me na adu ni nyina me de afo so. E ka kire wo. Unso ba kurum ya pe. Ana unso me sha se me ye me hwehwe. No mojo. Me hu bida. Me hu bida. Me hu bida. Nenso no o de fo na kese. Ah. Me chu no. E so hanso. Hey. Ah, me ye no sorry. Echire. Boko, nako. Kutum pasa kakra. Adisi. Sei. Odi kuro. Wadi gumadi biya shansa kudo mu se. Ya to manu ana. Mama sese, asema okay ni tine ne na we sese. Me din se biya, boni suma kuro yi. Wadi kuro di biya shansa se gumadi we aha se. Adisi e to mama. Na edura nyumra na se bo so me so matwia woka. Ma dwene ya me se sana. Na bi odi kuro wa ya ma wo. Mame. Sembi o ho na okeka. Ese o hwe ni. Me ne uti krom hai. Odi kuro ama me bibia. Nka wo nim. Wo ba hye da be fa ho e akaseti ame no. Se dia wo so dia wonti na fie. Na wo dia kwani aba o to sram sa bo atwere ben. Anu nti na me ka sa atwere wo. Ma me ntina fie nyi dem pa na pese menyi wo fia. Me ntina fie agide. Nanti wo dia won fa anya adwuma. Cha se yantam na da wana ma wo ti aja wo kodo. Adu chai. Enti se wo si na wo de se ka to brada. Enti wo kiri mai. Ama wonya bibi enya na wonya bi nwa ba na fa na metona fidua mu ha. Adu chai. Ma me nsem a wo kekan nyina no. Eni hwe. Wo si atakura kuro mu kwaye. Atama me kaka wana ni hwe. Papa eja asase yantam ene ayida. Ma me papa wu ya asase yantam ko no odija. Wanya okoko wanya ofu bebre. Dabi. Wo si wanya koko. Papa wu nim se wo ja obadia. Wo ja mi asase yantam da ho. Abofra ya wo me foforo da ben. Ena mi ba benyini ababedo amama ye koko. Wabra wo tiase ye senka wo do ye koko no wo so. Ka me ba ye sabe nka me fa paafo no mu gum no mu ye ma me no mu twama me. We ya fon pa. We ya fon edu chai. We ya fon. Oti wo se me nko ware. Sika ben bra ben na mabo ama me de ko ware. Die bra na mabo. We do me chawa mo bra. Edu chai di che se we wa twa hu se oti we bra de o mo obi. Mebo a. Na se ma me wo nim se me ni hwe. Sase yantam e da ho, sase yantam ye de. Me no he. Enti kasa si anta madu sa wire wona ka wusi ya brada na do ya kan fie na ni ka kokofo kamai ma me giri sa woni papa wona untunifo se kana utunifo anka utunifo se onye fu no onye koko me fu no onye nto ho onye no papa fo gum no mu ye ntika menyini ye mu twa no mu de breme mu de sika na ma me afi na me kwa kodo akohia pama ma me na ya kwajo fosa me de ma me ko ko wurade Ada no me ma. Mama onye so ma menye den. Mama so ahwe me bo akoto ba bia. Wo di owo. Koto a wo da no wa wure. Kokoto ada. Mama bufu. Wo di ma bufu. Wai ma. Mana. Ai di ewi. Di mi ko me sempa. Mi di na ma da wo ma.
Yeah, me bad at it. Adade Bruni. Ja. O se ja. O hu ti we si. Nkade. Ja. Na, o se. Me die ni na me se mo se. Kwanda no ho a. Na amane ni amame kwanso. Abi die. Ya be ye ni. O da ru mane se mi se. Be me die ni na ko. Wede yesempa. Wede asempa. Asempa. Na nso no se de mpanyina aka no. O se obi nsi trudo matwa. Titwa na ebesia ma ho. Se se nkware yakọ ne abadi omodi ye de se ye tifi. Ye nim de ekọ. Anti oba ye de betu nanim. Na ya rese. Ono anakọ ne abadi mu. Obi e ni ho saa. Ananu ni animu o meka ahwe nkyere. Anti ye bisa na so obi e ni ho dia. Se ne na de ye twa fufu amana to nkwa mu. Yes ne no anu. Ye kura de ni gisem. Na da ru me de na amana ye ntema mama. Mambo ahemma. No aka no. Osinya abotre. Ye bisa akwana bibia ni wa ye beto maame nkra. Wa ba fefefe wai ye ni munyam hyema ye ne yankasa mo ami na me ba na ni abre ne we na na se ye bi se chire bia no e mo aso ate Tiwa ho fe Tiwa papa bi Tiwa tuntum se yo Tiwa ye tene se oyo baby a ho fe pa na se de o sitie no be me bie ni wa se bi hu na se o po baby ni na bobra on se ope obosu ni woni mu dua obi bia o sire me oba na ni hu no Tiwa wachi makoma pa abeda makoma so wo mu se wo ba krom hanche de na so me hu no abepe wa sempre kope krom ha mi we edu se me ha adwene obi samase a obi a be ka kire wo na mai wo krom ha no bian to makoma so se de wato makoma so no adaroma men kasa ma me kasa ho me pese me ne wotna ho na me ware wo na ye me re prekope adaroma Juma no ngofo ati edu say we den ka waka ni ye ka we bu asem ni ye pa nso no krasem ne se obi edi wanim kan ai me ni obi ahye sa na mo ntuo na se eti we de misro ka be ya Tiwa sese wo ni obi se hwan oh nipa ne de mintimi enna na de ncho sisi unsempani kwase yenyina nkran ni mu ntete nkran ne eto da bia yegina mu tete ebia na okwohye wo ba bi ubetimi atene wa we de untimi nte me fa cho Tiwa na me yi se kromo ha wo ba anche na pofrimu ya ne nene nansen ya usuni obi hihye ho onipa ne hwan ya memi edu se minimu no na de nya nansen aso so wo bepe mi enye pofri mi ya na edu se wo bepe mi me pa cho hweye no wa nya me kasetia na me de se wo te se me nya eye no kore Tiwa se bia na wate na wo be so ma hwa me pa cho wo mu anu tia me a na no ne me dance o mfa ho ni da na de je ne se ho ye me nwanwa oso ho ye me nwanwa minim se wo ye sabi obabi a wakro ho asie bia sabi mi ba be so mu na mafa na se oni obi hihye wo sen edu say me se wo ma wanu tia me a wo hu me yi ana ka se wo ne me di nko me se fefefe sa adwense no ano no e ba ho ye me nwanwa oso ho ye me nwanwa me ni obi hihye ho sanso na tie le se ka wo ne me be ye do asem de me ni wotena ware wo empena twa de wo se de dena me ho se Aye, so on your beer sow, and I'm a pigeon do so. Tiwa
enkra bi na abedi mu na ye pese ye no zoom abrante ye friend adade ne so aba aba bebusa wase se kwa da ho a komba bejo wa wade de amadade na me ka chen se ene di wias na do bi nkasa mo obi nti je se ye tu anim na ye bisa wadwene eno enti na ma ye flow miura mo di nkomasi je se o manya kasasi sana me hu no Pacho no krase me wom ne se oni me di nkomasi me de na me nim se ye ne ntem so se nti o ya wo boss you kwa jimen se tiwa empanyifo se bleku na mo hoi ye di ne hyew tiwa da roma so be prenso animanim ya o no mresi me ya mamra ne amane bi e wo bia sa wo twentwa wo na ase na twekwa akira utikwa anye ya mpa na amaso ti sigina ye na mla so wate iwa nya no yo fa we de wadaroma masu abaywa mo ye dro na hoboa na wose ye sanity meso meto nkra no ama wo wa bebisa wase ti mi hyen so magi muai ti mini muai no be man si bisa wo wa peneso na afi mato ma menkra ama meso aba ye na atena sene adwene ho ne ahweda kura ye de ebeji aware why kanko enwi ase atata no se obejai wa hyedem no me jim from ti weni e abayo papa bi ago amako ya kwa mwako amako myo alasa asemu Besi. Amako. Wait. Nana madam. Awon so e. Okay. Amako mi hu yo. Ekosi da ben na boja twendwen. Ekosi da ben na boja wewe. Wo yire free mu ache. Yemfi bebre na twemu. Aden na gosu dwendwen e di awreho. So tiate. To be guate. Na jabi wo jabi tiase. Misro patropa adasa anya me pe o na wape na enough form sinye se adwene pene so hoja so wa hwe mabra bom niema atoto me mam yensa omu nyina no me hu mu bio na nka me yiri di osimu sei na se me yiri kura be firi mu a nka me sunu mu na me nya no kwan si wotuye so wo nom ye adasa intimi nsreda asemu meme di mi wujidi se omu nkoa de a etete de na obeba so te asem pokoa de a se ne ti bi obeba su di awreho na reho kum sunsum why minua so adasa wachire se yonko bi sin nua asem to me na mehunu se twase nya yonko brebo ne nante asem si yi wo bopa we fa ha ebi fa nwuram ebi fa ha nyina na wodi akire adasa na nanu nshira wate nshira so anu nshira pa munyo akoma so ade ma na medie meni da mitimi asire o meni da mitimi asire ya makome na so meni da mitimi asire makome so na mesomura fi se eni boy ko trime kan wa kame se su sa na mama mesomura ho je mo na no mpa ye edra na jwa mitimi na menkwa na besere mako shede wate ana mbaye mate
Mate. Ene me na masra kwan. Basa mate. Sema. Ti me na mako. Ne wura dem. Na wotia no betwam kura na. Obi hu enye fe. Obi dem de asie de. Nanso na mo den. Da na nkunim e wo mrepachi. Basa mate. Mesra kwan. Menya wase. Mate. Yatomo. Amako. Oku famana. Asa o famana. Mini sa ukokra, da me freo. Ye ne maso je machanta. So ya me peja me mu na me yam twen me. O kafra. Ni na ka adwonwe na bia, ene me kwai. O de ko na me ko da. Hwe ho so yo. Na no ba ye. Daddy? Nade na asede ade. Meni ajo. Asa me hwe wani mu ne o nanti ya ode be ya asede de we na ekoso. Enjem be wale. Wo. O minnimu. Sabi me ne wo nam ye ko be nyina. Wo ba bi kura na se wo pe na oni gine ho aye me na wo ka chem na me ko kama wo. Esi de na wo timi kasem ko ware. Ayo ba be na wo timi ka chem se wo pe na be ware. We me dia fa wasiu. Tiwa na me kwa ko wale. Tiwa. Adade. Tiwa ye ayi. Betwani wo fa se oni nam kromo atuntum ayi. Ei. Adade. No. Tiwa. Me beka ni ho asem ese nu ayi. Ayi eka ni ho asem che ena wo ta kokora. O se tiwa. Man said manu na fom ye. Manu na fom no me say ensem me beka kire wi. E fa no ho me bisa no ho ensem ho a beka kire wi. Ena what sam no to kokora. Ei, na wo no bi da ho. Ei. Adade o ti bi ya ho asem o. An wasem o ni den. Preocupe. Eu não via se preocupar aí não. David. Sabe me fez na cacrança. So nam krumi ani na okubia a me hwe no. Me hwe ni suban. Me hwe ni nanti ani ni ye. Na mu ze e kwanda. Adade. Na o na se o nsem na kafa tiwa mu nya na se nya no kra. Ka se nya no kro ensem me kofi fi mu. Ko bi se bisaye. Ano fom ene ma me ka sa. Ene nwanwa. Ene me be wale unti se uni ntuma akoko pentuma. Modi ni bi me ti we de na mo. Kwa me ahemi ni hwe. Me se me baby kra na be den. Abe den ze. Na no be na me nya kra dia ba ware. O de ntuma de mo bebre ono. Sa. Ndi me mo bi. Unimio me mpa di fon. O ma me ntuma ma me ntuma papa. Egumi ho a na me hu se me frant ko fantuma echi ni enimu bia ma me se me mfra. Esrew. Na wo nya de ni bi na me mo bi no na asa be kire na obe. Ei, na me ni bi ntimi mfa de fon nya me ho. Tapita, ma me ntuma papa. Ore mate. Apina wo kasa na ntuma nko ade. Papa no de wasie. De wasie na de se o de ma me. Ore de. Tenu fosi di egu eno. No. Ngutana bone. Na. Ya wa obada de. Bone. So anyi obaby. Apeso ko fi ko ye no ade. Amane ani amamre kwa so. Na ja nso akwa ekukromuti sa ho boku enye yi. Sansa busuemu ye be ma waka no. Yemi obi a ti se obeka me ho. Na ye kwaje aware no e ma dade. Eno anti na me na. Mo kwa ba. Ya, enia. Dade wale. Ni oba to murisi bi. Echire nyo. Asama nkasa nso wa ha. Echire nyo. Mina minya mre kama ba okra bebo mama ne. Ana di asem. Da sole ya mi hu me yere. Danso a. Me yere danso a yira. Se wotu ye. Se wo mem ye. Na nanu ma me atu nkrofo amoma fa epoi mu nyina twanwura atwa hu ahia nyina mafam o ma hu no. Awre ho pa na kuro nyina yewom.
Ti we de ebeyire mintimi nko. Ye di amba ne nyina nka me yɛpɛ sɛ na danso awen ne gya ho propra yi danso a Atoba hey ananom ene wɔkɔyin sɛ danso a de wonya bɔfra na obusa no ye nyina ye busa asema obusa yi wɔkɔyin ti we de enya de ametimi ame akɔ why oh sɛ danso a de sɛ de wonya bɔfra what you say ese obayi so okoye obayi mo de sɛ nyɛ toto yakora wototo wale no a kam ne na eba wonni adade na eba adade betime simfia sasa yi amwako o mana o mumu ade no a wontimi nkasa nkyere wo mu no nkra no mumu ade mu ni nsu ade no wode me mani mu bɛyɛ fom no wo wale me metre ma no na no pepanyina me na tena na wale sabri nsu no hia wo sabri no hia me sɛ jabeta na ti o so le mu di nsamfo na wontimi nka no no denta no kra ketekete a wo tue no fu ano me mani ni no odi o ka fo a kyere me oba ujane na ngu so ye pepa yi ntwa ntwene me sro sabri ya no mu hia wo nto da woroma beta mati ni enkoje awale makora no onim kura mintimi nta ma beta wachi why monko na monko ye ama kwasamba atobu o na semba nipa na eka what you say asemba se den ya anu we ya ne de be kan ya fa se kan twam da me yira no dan so ye wa yira nsu sabe wonya bofra se wa hu enti ukopa kura abi kura beba no aba wo fa wa de ye obi anto mago ye na de o dan so anya bofra obeba na so wono so anya bofra obitima wale ko na monko wale boy ma mi pense so ba so be shem so ani pejam na fa me ko we se so be na me se ntimi nko adai amane ne amane kwa so wo na wo ye ja e se ko ja wale wo se me se me ntimi nko so o ntimi wale ya wonyai wo ntimi nko a me ko to obi na me na kwa ya kwa na ho ade na che dan so ba se me tia wa ma so ani wa se mo o bunkam sensu witiri so edu se edi ade na wo ha me na memla de enkomo safua nya potere dia ba me no mienu ntam nyina no e ma ne nko na ye ni ye ho nkomo na me se dia asem safua eni gisem aba eni gisem aba eni gisem edi eni gisem ubeji edi se nya me yonko adade e ba be waritiwa obe waritiwa na dade be waritiwa me neni gisem wa ye ma me neni se safua de usa de ntina safua me ansa me bibi no na se wo onim se ye nyinsen ya o de mami o se me ni wo nyinsen safua nyinsen we ebetimi aye bibi so nkwa ma me ni o mienu bibi be fa nyinsen we ekomada de ne kachire no se oni na fefuru na ware ni nsi aware no kwan edu say ade na wo ye nipa boni ni sa me de bi na sama wo kai kura ko wanum me hu se wo ye nipa boni ni papa me me fanyin sen nko ti adade aware ni sa pepepe na ayede adade ware mi wi na ayede ade na wo te sa safua ya me kan se mo ya adwene ho mienu menwene ho de ba mienu wo ye nipa boni ni papa na wo ba bransa na wo adu say ade na wo ni wo yanku di agro na wo tane sa ade safua ya timasi o de mi ye nyina no ye menu mienu da chini abofra we da chinti na me yesa tie me se wo de ni sen e komada de ne sia ware na no kwan empo se wa anware wo abofra ye wo we se wo ye mu be je chapade e de ama menu mienu ne mpo so ware wo de ani etwa fufuo mu na tonkwam twini hu mienu de waka mate chiame aye wankasa wunnim nyansa
Asempa na meka kyerɛ. Ujidi. Mɛyɛ dodo. Safo. Mɛyɛ dodo. Me bu na fu yɛ no sɛ enyin sɛ na ayɛ ma me bu fu ntɛntɛm. Yo mo nyin sɛ no bu fu ni bia. Va kyɛ me. Mɛyɛ dodo. Sɛ me di nyin sɛ we kɔ hyɛ adade. Na ɔgye a. Me mɛyɛ ye. Usu bɛyɛ ye. Abofra su bɛyɛ ye. Woni mu nyansa dodo. Mɛyɛ ma na boroso. Safo. Sɛ utimi yɛ sa de we ma me a. Mɛyɛ. Aseda me da wo no. Me se mɛyɛ. Safo. Sɛ wonim sɛ wo ankasa na. You be a me pe wasɛm. Nti na minti minya wo chidie no. Ka asɛm a na wo dwene ho a na hu sɛ bɛboa pɛ. Na wo. Na na no mu nhyira wate. O mu nhyira wo so. Bɛmɛ.